Anumle no sia bogana de shimama mamuni na dwuma makwaba. De ba Ahenkan 93.3 FM so atwabo abodie. Ewema ekusu 20% pete kakra. Tama ewema enyu. Ensima asisie ne asie adwana nwumre yi. Yasem krojin de dika na editie na de baba suma nwumre se. Anwumre no nsia akan kase. Adeshimama ensima edinam de nyamianum ne kroni adoso pa na dika ditie nso. Te oso onya botra tena sidin se otika mu so denden. Te so hina ya so wa pakan mu. Ana so otifie nso abomodi asam nyawa. Te se de omo obanufu anum. Ana so se bia waso ahyepa wo ya adwuma ma osabi. Onawa popra te de otomfula bomodi apo radio. Ne fataro waso ne tiensime de baba suma nwumre. De obetie bia ye be piapia aguma ma ho. Ene se anasi fo ne wo magia wo nka bomu kwa wo mamu ase sɛde aban ne wo mu di ne nti wo mu gye eka odi wo mu nyina mprempre ya onfa ma wo mu na amane baba betodwa enso ekire mu se wo aya NDC fo won makache wo mu mra sebedwafo no mpanyimfo a wo mu di o manim no o ma ye mu ensa kiraye basaye si ye wa santimantemu zuku entwaso ba ku mu no enam so ama santimantemu suafo ahye se osuku ni bia na aba no dani bia wo school no no apos from kwachinemra ukopiemu awo aya University of aya Ghana Legon opanyino no ana etua aya asomo ana kire kasa hodo na chese Department of Linguistics wade atodwa kire mu se aban no hwe na enkofo bu ho a kitaje dwumde kankan promo bo mu a wonche won maso Ghana National Education Campaign Coalition ye 2012 GNECC wo mu de atodwa se aban wo mu sre sabi ehumesua mpenfo ka asem bi se education is the keyness ehumesua esafoa enu ntia nei entiwasu bia koso ehumesua mbia no aban ne mra bonten ene omanfo ne mekasa na yade mbakwa asante mantamu na krobia asante aya technical vocational school so basabase ma no meso ehwonum no mpanfo tire mu se omo hwe de no magwa kwanse de beya asumdue beba wei anya fufo bi na nwure yesi adwa Hede baba sumu se nwure no nsia akan kase nwuma ko bia da roma ena ebua so yasena fa ye ho kan na nwumre yi wom de sika tu achi se bambam ya chenze de yesu anantie Bimpoma Plaza Hotel B Plaza Hotel eni Jubilee Hospital woma kan bom e sika nwumre yi kase no e live on Facebook eni YouTube search Ahenkan 93.3 FM message Facebook live no ma adwenchenu su prom tisa greka bensu abetu yabo tisa bi opemfo a okwakoto korosho basra so dem ni Ahenkan baako de mu edi amawo ana say ubetumi akere wadwen fa 0594 841044 0594 841044 text message and WhatsApp Ahenkan fo ye nwumre yi obeti enka ye me kwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa endi wani mukan na abusuafo ensam no emu enkyeremu enie Ghana rishimama ye sha ensam no ase ade amamwa na enei aye amanebo achese no efri aye NDC amanyoko no akache mekire National Democratic Congress na wonum ade ensam do de atwe womuti a opanya ne sahya ase aye amanyoko no twatwerefo opanyini owura aye fiavi kote wono ana ne nsa ehya ase na opanyini samode atodwa echemu ni se NDC amanyoko no mpanyufo asinkonya anwu se empempen yi ukom na sebedwafo omum na sebedwafo no aye wonum mu edi wo manim kan mekire minority aye leaders no omawu se nwakonya se wo so mu yensa kiraye ewo mu eno entino mu de aye enkrofo maako bese aye enum edin de aba montre so a omo ekire mu se saafo no mu gidi yese pempen ewo se omo ye ekandifo edema aye minority a wonum ewom na sebedwafie eno na edin ba montre eso no na chese ayade se enei minority leader onumonyamfo aye Haruna Idrusu aye Tamale South wonum na sebedwafie ni eno no oma yine di na firi ho omo yiri firi wonu ma no ana omo kire mu se pempe omo dem la sebedwani a wano ejem di ma de shomo aye adwuma ko enyam esam abato empesua so ewo fifiri mantamu onimonyamfo keso atofosen ono ana sisi omo de na agina wonu se ondi domketwa no na sebedwafie no animo eno achi aye domketwa no anu dani abede kire enso so ayade so mo chese no so mbe so mo yensa kire ewo mu na sansa kire no so mo eye wo mu ono
wɔnom ɛkyerɛ mu sɛ mpempe ɔmo de ɔpanyini a wɔno so din adi Kofi ama boa wɔno ɛna sisi adeɛ wɔmo kyerɛ mu sɛ ɔno so nhwɛ na ɔno so ntoto nneɛma sɛ dɔm ketewa no ano dani abɛde kyire na wɔno so agye baton no de afiri owura James ɛyɛ aviazi enso ensem ɛna ɔno so ɛhwɛ so bɛbɔ akyire dɔm ama no matimi akɔnkan ɛno akyi ɔkyerɛ mu sɛ ɛyɛ minority ɛyɛ chief whip wɔno so ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔno so ɛyɛ ɔmfa ntoɔ no so nkɔ na kyerɛ sɛ muntaka no ɔkɔ asoasɛm baton pesua so ɔmo na hyɛ badwani wɔno so ɔmo kyerɛ so ɔmo agidibra no de afiri ne nsɛm ɔmo de ma ɛyɛ onimonyamfoɔ Kwame Abuza ɔno na sisi ɔno so ɔmo ɛde ama ne sɛ wɔnhwɛ akyire na wɔntoto nneɛma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribia so bɛkɔ fan ɛde ɛnso ama ɛyɛ wɔne mo na wamana so a ɔkyerɛ mu sɛ mmarahyɛ badwani ɔno ɛnso ɛwɔ banda baton pesua so onimonyamfoɔ Ahmed Ibrahim wɔno so ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔno so ɛnyɛ ɛyɛ first deputy chief whip ɛnso mfama wɔne mo sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno so bɛtumi atoto nneɛma ama biribia so akɔ fan ɛwɔ hɔ ne mo na afei ne korakora mu ɔso no ɛyɛ mmarahyɛ badwani de ma ɛyɛ adehye ɔmo ada abaton pesua so maame comfort ɛyɛ gansa wɔno so ɛyɛ second deputy ɛyɛ chief whip a ɛne wɔno so ɔmo ayi no ɛnti saa nipa maako enum yi pempen yi ubawura ɛni sɛ amanyɔkuo no mu a mmarahyɛ badwafie wɔnom kyerɛ saa afuo yi ɛna ɔmo hia wɔnom so ɔmo ndi dɔm ketewa no ɛnso anim a ɔmo atintim ɔmo nsɛm nyinaa de agu nkrataa so kama ɔmo ɛde akɔ dan ɛyɛ mmarahyɛ badwa mu kyia me hene mekyerɛ right honorable Alban Kingsford Barbin speaker of parliament no ɔmo de akɔ dan no sɛ wɔnhwɛ na afei saa ntotoa wei no ɛnso ɛntimi ɛnkɔ so kama ɛmfa ma wɔne mo na ensɛm yi ɛna awia ya ana kyerɛ sɛ ɛyi ne ti so a wohwɛ date ɛwɔ so a no ɛyɛ general bosome ne de tɔ so aduonu miɛnsa fimpino ne aduonu miɛnsa kyerɛ sɛ ne yakora so no mu tintim nsɛm no ɛde ba mmɔntene ɛsoɔ na asɛm yi bɛtɔ mmɔntene suo sɛ dam no ane awurade yi kɔkɔhwɛ abɛfo ntentan no so ɛne wɔnom a mugu so mu twa da pɛtwa wɔnom so mu bɔ mu nsɛm ma amanyɔkuo NDC foɔ so mu mpanyimfoɔ ayɛ adeɛ ɔmo so bɔ mu nsɛm wɔn so mu gyina fifini kyerɛ mu sɛ ka we deɛ ka mu yɛ ni sei ka mu ma we ka hɔ ɛna ka mu yi we firi mu a ɛno so gu so ɛkɔ soɔ a kyerɛ sɛ ɛnya agorɔ ne kasamfonyin ne kasafidi ahodoɔ soɔ amanfoɔ ahodoɔ no agu so ɔmo ɛkasa ɔpanyini baako a wɔno so atwena no abia so bi a wɔn so de n'adwe nkyɛde ato dwa ɛyɛ anka ne mmarahyɛ badwani de ma de hyɛ ɔmo ɛyɛ Tamale Central abaton pesua so onimonyamfoɔ Alhaji ɛyɛ Inusa Fuseni ɔno so akasa na owura Inusa Fuseni kyerɛ mu sɛ wɔno de ɔbɛsrɛ paa sɛ saa na abrabɔ ne deɛ teɛ eduru baabi na uti dwumadie bi na hu sɛ daabi sɛdeɛ nɔɔma se bi kɔ na wɔsɛ nsakyerɛeɛ ba mu a ɛwɔ sɛ ɔgye tum na wɔyɛ ne saa pɛpɛpɛ na atumi aboa ma yɛ nyina yɛkɔ yɛnim na yɛyɛ nsakyerɛeɛ wɔ mu a sɛbi ɛno nkyerɛ sɛ obi asa daabi wɔn sɛ agu kansie sɛ obi gyina agoprama no so na ɔtumi sɛ daabi bɔɔ na nipa no ɛbɔ no ɛnhyɛ da nkɔnkan a woyi ne firi no ade wofra bɛhyɛ mu ɛno nkyerɛ sɛ deɛ woyi na firi mu no sɛbi ebi a wasa mmom ebi a na ada no wɔnhyɛ da hu nneɛma so papa enti ɔso mma na kwanya wɔ baabi foforɔ na adwuma foforɔ nso otimi yɛtu ɔba bench ni sɛ ɔbɛbɔ ne nsɛm a ne nsɛm mbɔ no nko ara ne motivation no etimi boa ma deɛ ɔkɔ mu no otimi kɔyɛ bibi ma nigye enso etimi ba esan sɛ yɛbota yɛ nyinaa nsɛ ni nyinaa nwie pɛyɛ no na enkunimdie akɔ de ama yɛ nyinaa ɛno nti wɔn deɛ wɔsrɛ sɛ nsesayɛ aba no ɛwɔ sɛ ɛyɛ dɔm ketewa na wɔn anodafoɔ no wɔn dada na ne yɛasesa wɔn saa dadafoɔ no onimanyamfoɔ na adusu ne napamfoɔ mu nyinaa fa ɛyɛ gyidie mapa ɛne ɛyɛ ɛtidɔm ɛne agitita honhom ɛfanta ɛne nipa afra ya pa wɔn mu no ɛnso ɛkyi sɛ deɛ bɛyɛ boa ama nneɛma timi akɔ ɛyɛ nkan na ɔkyerɛ mu sɛ mmarahyɛ badwani de ma de hyɛ wɔn adwuma ko enyam esam abaton pesua so onimanyamfoɔ kɛse atofoɔ se wɔ so ɔgyini di papa ne deɛ ɛbasi ya mu adwuma wɔn mmarahyɛ badwafie a adwuma ɔbɛbɔ ne nya adwuma ketewa ɛnto ɔgyini di sɛ tumi a yɛde ama ni obetumi akura mu yie atoto nneɛma ama NDC amanyɔkuo no mmarahyɛ badwafoɔ no wɔmatumi ɛnso akonkoden aboa ama amanyɔkuo no ayɛ akɔ no na afei so no Ghana timi ɛnso akɔ n'anim. Now, new leaders have emerged. It is expected that they will give his support and make his experiences available to the new leadership. For Castle Atufoso, he has charged his responsibility so well that I have no doubt, having been made the minority leader, will continue to discharge his responsibilities as a member of parliament and as a leader of the house, of the minority side of the house. Indeed, his responsibility is to carry along the entire minority on critical government issues and the NDC's position. And I'm sure he will work to win the confidence and trust of the entire minority group in parliament.
Ghana Adishimama eni a wuti ye eye ankane mrashebe dwani de ma de hwemo Tamale Central bato mpesu so onimanyamfo Alhaji Inusa Fuseni na wakasa wie ye no ana ebeto odwa kire mu se odwani kire mu ewo eye Tamale South abato mpesu so eho na dom ketua no ankane yebetima akane sa oma no edani onimanyamfo ara na drusu ewo no na wo frie na yase eye adehye no mo andi se amanyoko no mo wonom o ma pa lai pa chese amanyoko no mpanyufo mo eye ampesu ano so de o mo nyina ka bom o ma gitwi akopie mo andi se amanyoko no o mo so party officer ene akwakwa ase wani se o ka kire chese dede o mo eye no o mo chese o mo nto mo ase o mo dwene ho a mo nte ase manolity leader on monyafo eye na drusu waye boni ben waye papa yeduma wo boy pa from so ben waye panti a ene amanyoko ni sisa gina ye wei omo so omo nte ase omo hia nkyere mu Ghana Adeshimama ene dede yo a wotre ya no eye enei emrahye bedwani a wogina mu ede ema eye adehyomo Tamale South ono ena na akom na hye bedwafi adom ketwa no mum kafra wona na twa ma no menyamfa na drusu ene ya okopie mo ne mpesu aso na adehye mo wonom no titru po mo ndi se amanyoko no ma pa laya won mu yedede so mo ntia ase se ndi se amanyoko no ayi no de na firi won mane o mo de owura kesa to forcing ede ne babedi na ade Anas for ne woma gia won kabom kwa woma mu Nurses and Midwives Association of Ghana womu buafu papa na womu move education minister womu move health minister womu move bia nemum Ghana ban ene asoya wonom hwe Ghana amane bonsem so information ministry ene nei Anas for ne midwives for buafu wom papa womu nsem ni na ne say omanfo bekaya wa bra COVID-19 coronavirus ayiniti ani na busuafo bebrebe eba omanmu yi coronavirus obanyona nko nam one ne wofa wash your hands every day ena afi ne yanti tituntem one na wofa ase ba ko yo no so se de bia hye nose mask ene nkrofo drobi emeche kokko wiase ne wa wontafo ayi na wo mo gold track ene green track osran ni na coronavirus adaroma oduomo ba o microncron Ghana mu na weimu omafo bekeya Ghana yeshipa ma Ghana huru bobobobobobobo ezanse na yade no ehu papa eyemframa mu yale enti se wa mo ho ban ye a ebetumi anya wabribia sanse mpuso bi nam wanim age ya ompo ana no obi tika mu mpo ana no obi di nsa ompo na so obia unhu enti so de ma wa efofofo enti we nam so makoye hu pa ma tituru anesfo no wo ma gia wo ne adokitafo enam so ema ban ne yese said the coronavirus COVID-19 yade ne tie nti ehuma anesfo ne wo ma gia wo papa apenti aban se odi mpatasika bi ne nyoma odo begu akwemu said be ya oye nurse ni a obenya kukudro na odi odo ahwe manfo said be ya sempo obinya bia betu yem ayuyem na wahwe nipa na ma no so anya ne yalsa wenam so amasa mekin wo manfo ehwe ni mu anesfo ehwe ni mu ase o aban ya hyebo se allowance bi odbe ma wo mo COVID-19 brem wo msa bekan ti amani gian kwa na mo de ye adwuma no so mbewu so mu wo enfo mo ho so mbenya yade no bi so onya bio enfo mo ho obi tumi kra ofie me kwadwuma bo covid bremu osima don't go say stop I'll go that's my job your health is our concern neno di su baba so konya bio so onya bio no maame ana papa nurse ni nti no achesim tipa COVID-19 bremu a wo manfo ada yewa fodi na hye dem mo nko asempaka no na nurse fodi mu ginam ye adwuma eno na aban ye se sa de a obepa sika bi de ama wo mu ti nurse fo hwani mu asika ne ma na de omkoti ane se anano ada auditor general amane ya babontin nanu ye ana womkoti wom hu wom se COVID-19 brenu mu no aban pa sika 151,000 Ghana cedis ema so ya wonhwe Ghana amane bonsem so information ministry or the search kawe ko tabiri ma wo mo na no na next for say na sana ni patie ya COVID-19 by coronavirus by hu a obi adwane empo adoba fo ntumi mfa full passengers
obia adwane obia tipa no obi pia na ne yam hyehye no a mpo soja for fa brim nkofo say lockdown ene de ekeka no na mo tabli sika we na koma aso ye hwa man bonsam so na ye hwe ayare for titru wo ma nya covid ni bi ye hwe wo mo no mo yeja mo anfa sika na amayen abra ban na ka so bo me sika we nam so amamane e beto dwa no ena Nurses and Midwives Association of Ghana say sandia pam no twan no sa ban anfa wo mpata sika ene allowance o hye wo mo boso be mo mo na covid-19 bre na ene wo mo ni aban no wo be chama na yam papa asami customer for abede chima Ghana Registered Nurses and Midwives Association Owura Philemon Japan kasa na o che say sa ban na ni manim ye wanka bibia anche wo mo no ampe enjemu bia ma metudwa wo mo ntiase o say na asia wonom hwa mane bonsem no Ministry of Information no covid by pa na wo mo nkwa enda saniemu na wo mo nkwa na saniemu ezanzo behu wo mo mpo no mo tikem hello Ghana amani ebe mo ntama so di na mo ntie bi ezanzo covid bremu enu ntie tie kire abri ni abribia ona makata ohene eya fa hon fole nipa eya no awro nsa abribia titu ni so akoja wanan ene de ekeka ho oze sadi we keke ena aban tabri sika 151,000 Ghana cedis akoma Information Ministry na nurse fo nipa na nya bi ne ade ne ba me and you nipa na nya di ba se kohwe no na okwa no aban atwe wo moja wo mo se mo ntiase omo risk no eso sen ye de na omumu ahe enna omunya covid nibi omumu ahe ene wuye and level of exposure no obetim da to na health workers there one eso mutua that huge amount of money momo stress by nya hwehwemu na it is also mutua sa good amount for themselves for as covid insurance let us say for no omuni yen end ni as an association many ka say cry ebimu are living on the predicament of covid sa no moje dia na che nke yi kwa abra omo a esusu se ana yenyira yi nim se omo ye due for that money we not pay enti as an association no we will not take it lightly you be demanding for a response from government eni amuti yi ayowura Philemon Jampon ono ane ye kasamafo abedi echema Ghana Registered Nurses Midwives Association na osanto aso ka biem se ade bi ye ne ya papa se o hwe Information Ministry empu wo mu minister onimnyafo kodwo ponkroma covid-19 bremu pa Ghana hyehye hu no empu so be kasa enipa ode ne pipa kura ba kitan no obepa ne nsa sanitizer ni table sanitizer microphone sanitizer chese wo mu pon wo ban se de be ya yade nbi nka no na wo ma tabri sika we na koma na so ye ne se wo mu nye covid-19 bremu wo mu su ye bibi na wo ma yade na obi anya bi pan se kokohwe no na so dimika uni asem bia ka no wo mu maban atwa wo maja enu nti Owura Japan to ne nsam so no se abra covid-19 ban na nurse for ye adwuma no wom se aban na anim so yade eye mframom yade nti obi betumi anya bia bri bia ebetumi mpokum obi enu nti aban se bibi besi o se bibi nsi o o ma nurse ni bia bia yade nbi benya no o ma ne 1,000 Ghana cedis titiska 10 million onipa obe test obeye positive covid-19 no o de seska we be ma no na ayem patasika eno nam so ama wom so mu hwani mu wom mu bia nu on ma onya seska we bi enso anes for bi nya covid-19 bi ebesi nne aban ni ntiae eno atabli sika 151,000 Ghana cedis o se aso ya won hwa man bonsam so jeze biko abombet eno no mo ton anase do mo ye den aban nya no ni ana midwife ni ekwa adwuma na true workers what they are really abai say onya yare now test positive as a result of ejuma we nurse and a midwife or more insurance package 10,000 Ghana cedis edebema make us say yanko for 9 but you won't go forward district level regional level no more quality data on nurse and midwives are in the line of duty or my test positive a big co-admission a big cry serious that insurance package they were not given. I buy this said it or more with your will be beneficiaries. Insurance package form as compensation for dying in the line of duty and also Omuntia. Owura Japan sa to ne nsam so abroad ni na be na wie ye no se o de said ya kwakwa ne sa ban so omobua se wo mama anes for anase wo ma gia wo no wo mo obi allowance wa abroad covid-19 ni ti aban hye bo no so wo ma tue bi dia
ana bibi tu obi na aban hyebo bi ma wadi so a o de aban ne ma wo mu data na wo mu so nyina nso nye mu hwehwe mu se ne kura sa aban tua bia wo mu be kasa afa ho se wo mu ntua nso a na wo mu agina so etu anamon se de se na efata Omo e pa omo so mo ko mea COVID isolation centers no mundi okonenim afọ no na abaye na age say omo to ho a ombe mo 50% of their base pay as allowance. That allowance no yanko for the be FA and na maybe can say that allowance no almost anka omo de and so mo tua bi but e bi atum ye bi sa abaye so say we tia say sikani na entina yeah as an association no you demanded from abaye say if they can share the data with us omo tia na ye ne yanko for no so aye benze one omo sanka de then we can finish them with the data na ya harmonize it but after now abaye fa that data no emai Onipa amotini ni aye kasamafo abedi chema Ghana Registered Nurses and Midwives Association kulibalu mu na dimbi Ora Filemon Japan Ghana adeshimama wey aye anwumre no sia Ahenkan Kasiebo emu enkyeremu na mama mienu ya beti koti ya so ware papa ntwunhwe Facebook live aha ho wehwe ye ne e Facebook live wadwenche nfa gu ono mo ya bana bekin kan dia ma bre se enso efatamu na ye koyanim e wonse foforo enso emu a wasa COVID-19 wusensem ya na eye Attorney General won so atimi aye won mo hwehwemu na Auditor General mom kafra na Auditor General no won mo ye mo hwehwemu amde eba abonten no mo kyerem se sawie sika botie ne nkrofo afefo mo se ase efa COVID-19 wa jase nya de ketwa eti aye COVID-19 scandal no se uhwehwem pa ani aso mo hwe da obonsam so omo nsam ewo mo se twatwa aso ye mo hwa pomdin sam so so ho bumbon mu a enam so amakopie mu ewo aye University of Ghana suapon no enso emu a opanyina wokọ aye adekyerefo mo na ekyerade afa ne kasa hodo enho a wotwa won ma no eye obenfo Kofi Ajekum wode atodwa ekyere mu ese ese odene ho a wonte ase ese aban eye nhwe ha na bire bia no yade auditor report ababeto montene ne yade ani ahwehwem a ne akye ne abia so ne akasa saa ne agya amana kwakwada na yemfa no mabampo enkogina asandi bia enya yadwimpo se ye hwe ne nsemu na campus yabunaten na no timi ayadesua de adode amanchirima wase ade se ha dwene ye pa na wase ebreso se mpanfo ensohwedu omani adi akire se koba se Ghana ha yese asoye bi omudwumadie enkonkan sika bi afa baabi a ewose yetue ni edisi sa asoye no so ne yehwese yebetimi so ahwe mo won mo bo mu nya no yetimi epemra no ade adi won mo na no matimi akonkan wokyerɛ mu se bre bi se padru se nei yase kama minka bi na nkrofo bo ma ya poni atimi nwa mo hwe na sabio kafrache eya manadwe akwakosi wa abra ne wo soja aban mu no wokyerɛ se wo soja aban mu no wo ne hwan wo se ne hwan se Ghana sika pound nsa bebom na odi adi dwuma bi wa abram po a Ghana amamra ma ho kwa na se obi anka nche ose kwakoye wa so bɛyɛ hye pa wontimi fa ho ndi da biara da wose anu ntina di suro bi ese eye adwumayefo a won di dwuma de bo aban na suro wo mumu etu obi anu on mo bepese obefa aban no bibi ede aye bibi kura wa abra aban no ensu ni mo hwe na so wose nne kama minka bi adarumanti hwede obi aye obi aye de ope obi aye de ope achese eno so ye de ope ye ntimi kan ho hwe wose ni nyina ya nsem a ha adwene onka se de okan nti no okanfo eye soja aban se soja aban bra na mmom no wode ye mfato se saa suro no ewose ye hwe na biba se biba ban so a ene se ye chi asomasia na obenten ye so aye da wadu omani sika amra no se na se bika eman no se yemfa ne nkotum emfiedu emfienum da bi ye monika wontua wose ye yes anjihye we na edimu pepepa enu betumi aboa ama Ghana ye sika nkrofo ede wase o ma mu ni o manum no sabi eto betumi atwa Osa ayi nyina esi Kofi Ajekum mitimi nkoso obi mu se wona woma ye sika eye ese intimi do kokot eye aban bi owo so bia asede enya aban we nko eye aban bi owo so bia asede se ye wie te se ne ene wom koso a wenum nyina apie ye manfra so de se court en kokot ne ase ye buka agi efri nkofo no ese agi efri omo na aye bi a adesuade amankofo a dachi bi omso
so a ya omadwene se omdom sabebom na koba se ya yenye obi ahwe ndi a obi nso ye bia onim so o adwa mansan ye bi kura ya anye nhu kwa manu kofa bia anye nhu ene me kojonsia me koye bia ya nyam hwe na wafa no ho di ese suro bi bam se abai sika yamfa no kwa abai sika yamfa yensa mom abai sika odo nsa bomu a obefia ba na wo fia ba nso a ese eye emoho eno na beba nkofo so that soja ban obetumi ayewe soja ba obetumi ayewe ka wa ka de sabio nyame fa ne kra nhie jeje de akode be ye wo no wan ka se anka okonkora bedo wuo ai wey aye head of the Department of Linguistics ewo University of Ghana Lagos upon ni mo obenfo Kofi Ajekum wa manansi wa eno de bi episu biem kire mu ese ade ba ko de nani ade kire wa bra Ghana fo de tumi se na nado danko akufu ado ensa oni MPP aban no na wahunu ene se aban yi de nti ambre bia ya se nkrofo adisika no eya ade ba ko pani nyina ne se mampanyi di sabi mpraduase akafracho onu ankase na busuafo na de atwa no ho ahia ana ne nanfofo na wa kyese wa busuafo no nanfofo atwa ho ahia na mu di dwumadie bi na ebi obusuani bi ne nsa akopa na wawia eya ebia sika ne biasie ana se dwumadie na mu die no wo fa kwoti kwa so afa bie wase ebe de waka wo ye busuani okwaka wi asema we ofa na wo fa se pa na wo ye ni sei okoye we se ntuadafo pa mpon wo ye ni sei wase anu sa ni tin ebeye den dia mawo enti on dia wosre se ka beye pa dia ka ga na mampan na nadan kwa kufado na busuafo de na bata ne ho no edoso obi nka se ma na busuani dibre anana dafo bi dibre na mmom so mokọ doso ye choo a waso beye se nyo munya na sabi omutirimu ewa asempa yasimpo yafunu ba akokora mpomu no anipa no de duru ba bi omutwa omo eta omo enti ebeye akohwe na onye ntotoye ebiyi ne fapim baako eye baabi asika akowura abatom ase obi pese obeye mampani a je so wonya sika pudu obi ogi bi friu na ya ho na kwakwasi no akodi bi efri no agi bi efri ba obi o papa no aha wo sa odi sika free sa nkofo we nyina ho na sa dachi obeye president na ya odi adisredi bi basel we de miampo de baabi am we eye but me ofa asibi ahwa ontumi nyina no enti sese na ade na koye nipa om de da nyuma bia no so onya damfo a na oye ebia ukunu nua ana oyire ni nua ba bibi ena akoye sa na asori ba meni ne ko school tin nyina ko wurewure mu a nipa kro no so kra onim sa ninti na dwene so da sem eya ekwa hene fa na be kwa koduru enti ese ye hyase free ho se onya ba ba mu se hwan na ma osika wo oman no embra ewo ho samra na eboye nyina ho ban no amfa damfo sem amem wamfa school sem amem wamfa busua sem amem ode embra ena ye dwuma yankofo nbi oya so eba ne sikasam de ankanya den be se e ha na enye sikasam eti kopim se ye bema ye yiu aye yiu na ya wai ne ma bi anim se nete no ahwe e betra wo yam na ni se ye tena mu nso Ghana adishimama na ne kura mu no abenfo Kofi Ajekum adi tudwa eka kire Ghana fo nyina se ebre ni nie obi amfa ne sembusa mara obi a pensembusa no ombusa aban ne caution ombusa oban no se abaye Ghana sika no say na osime toto no enuoma no ode fa hene sika no ewura hene epie hene ayimfa na nya sika ni free wose sam ensem we nyina no awose ye free ase busabusa aban no na aban so bo mode so ode anu yie betimi di amaye ne sanya sa no obia de ne session damni fam na wakane nan to so media mfa me ho ose yo ye nyina ye tim konfo ne se kro ni gito ye nyina ye ka ho ese mamra ye dwuma jaban bia obabia do tiso nkofo ebekọ na afi ye kototo oma no ye pese didi brebi hye omsem ese ye man adwene ko we so ne ya toto oma no bi se omse de na obeye na baby e do koto no ya mfamo asem anko public accounts committee wanya no ye pa bia na se okobo high life Ghana adeshimama opanyini ukopiemu ewosuapon ba ko edi akotere o maikonko Ghana mu ya University of Ghana Legon siaponi moi wono na ye head of the Department of Linguistics wono na chese kasa hodo de kirefo mo kirekire ewo ye siapon mu wono na tua wono ma no obenfo Kofi Ajekum wasugusu ya wutie enwume no nsia kan kase ewo
what wasum me ko asante mantim enie na ye wo enwumasua omanfo beke anano kwase da ye January bosome ne da etoso aduonu mienu ye to no obi nka bi nhyem ye se Ghana de chi no anti asem fofura na se sabi corruption ni drum de etu otwa kura de akwatifra santimantem mensina won mo a kro ana school ba ko wa santimantem ade krobia Sante Technical Institute na se ntoso school na school insu technical anti akadia enade ne nneoma odo wo mu disuane ebi wo pa awom de practicals ebi wo papa na no na 2022 wo mu seniors atwa nso hwe ena asuafo won musisi a wo mo bekọ form 3 a wo mo betwa wase this year afi we no wo mo se wo mu seniors na atwa no 2022 no wo mo results na nya kura bon wo mo ntwa enu nti asuafo na wo mo ba betwa 2023 etna sidin no se chare wo mo emema no chare mo yemfa ho adwen ena kasa wodo bebre wo chare mo yemfa ho adwen na results ba re nya kura ena na mfanti fonza ampo omo kra impe ya mpe bibia nya asamba fa yase na engranfo so gugu me no fio fo go results ne won keke kaguma asukufo no ana won planning ya de kokosi ya ne se yan nya bibia teacher fo ne empenufo tie school na no be say yes DSC 2022 seniors results no enye na yan pese bi beto yanti ye action ene wo mu na age pene action time ena wo mu na peja wo mu waka kwasi ado ena suafo young boys wo mu tigu school no mu na wo mu na ka boma tumia peja ka ba ko adane na butu no gra edidade ne blocks ahwehwe so no makọ ba dwamu nua no gu no makọ tete boto mo chinkura wo ma tete boto no te se school bus esi won wo ma tambo to abo glass no gongran te se enzamone de enkodai DB papa we akwakoye asem ho ha se na usini atranzam se na wantwa enu tu susu se onso ebia na teachers na amo wo mantwanti ebia onso bi betunti na mu pe bibia kan se na wo se efa so kan no we nam so masem akwakoye asem kese ama se miken asantimantem ni na soafo onumnyafo Simon osei mensa edi atuja se wo mu hye apostles for se nimanim ye obi bia titu ni school prefect ni wo metuatua school na no se obia fa no wa mekire post ni a post for tumi chini pakro esan se wo de sie na wo mu na ohonom wo mu nim ho bi enti se wa wo school mon ma asemisi no wa fa ho amekire na se school post vangasa enu aninsa wo so a post for tumi chiw na no no onumnyafo Simon no se mensa kire se asemi asinso wo mo ntena se enya wo ho te se bi emu matuatu no won be woso mo papa te se bi empena wo fra kwa ne mpranchen ena sheki ho show bibi chire o boy won be bibi and I've directed that the leadership of the school, all the prefects of the school, if they don't surrender, they should declare them wanted. They are the leaders. What shows that they were not involved? And if they were not involved, what did they do? So all of them, the police administration should declare them wanted immediately and go for them. And the parents, if they are listening, to surrender the children. They should bring all the children to the police station because they are wanted. If you are the senior prefect of the school, why do you run away? What has he done that he's running away? So all the leaders of the school must be put on wanted list. Do you get it? We cannot tolerate these things. Students acting with impunity. We have to crush this type of indiscipline in this country, and especially in this region. We cannot continue. Our fate will be determined by investigations being conducted by the police. They will screen them. Those who will be found culpable, the law will deal with them. Those maybe whose involvement is insignificant, or maybe they were not involved. Those people definitely they can still keep them. Oyiwa asantimantem ni na ura asantimantem ni na soafo wo president Ashanti regional minister odumnyafo Simon Osemen sanene na ni abre papa na otum so okasa na mfifire pram no ze fifire ne ti no se mame nkyene mame nwene na asemboni asi me ya gidimbone ti na akra ni abre papa na kra no se o enzamjafo ne kasa no se na asema asi ntimu gidi pa se azukufo ne
school no ejapade aka no bambo nsem ne ye de school for wo from go fa tire bi nkofa enkofo mfiri krom mesenuama eno nyamfo Simon o se mensa so o wa hye apos from wo mo de nhihye gua kwam kura dadanti bambo wo school mo de bawe. My nephew, the district police commander, is here, and they've already put things in place to provide protection for them up to the time we feel the place is more secured. So that one, the police come. I'm assuring you, maybe a decision will have been taken. Tiawa, any amuti ye aya santimantem ni na soafo onumnyamfo Simon or say mensa. Yebetwa so ewo aya santimantem wonom kro na wo aya Akrobia Asante Technical Vocation School. Na ansana no ene wo mu school pen for bi susu akasa. Said dia tutu yesi bi eko. Ma yenda okay. Ma mento aswai na ye ba afi ne ya kopeska kakra na kam kopeska. Na so yesi ska kakra mboto man fe no mfro kan komra. Na wasante mantem wonum kro na no. Wo Krobia Asante Technical and Vocational School mu eno ewo eye afidwase asokore aye abato mpesua so na one mo school no mpanyimfo aye assistant headmaster and workers dey eno aye owura David Pra and odi to dwa kire mu say wo mo de enhwemu pa emu odene we de emu aye pinso ni bi emu ode ntse tweta no anya de say one mo betra oje jaju school mo fra no kora mo ma say aye school na japade sa omo ahwe de no mo agwa kwa so enhwemu emu ode na timi aboa am ya hunu aye school for poti a wonom eta kire ane botaye ntia omo de yes asabi o ye kire ya ama enne school no so ebekwa hwiehia musa so ma sa nuoma ahodo na o kire musa san so ena mpanyufo a omo hwe Ghana TVET jumade ntoto ye eso no mekire school to aso sa no jumade no wo so eguso omo so ne eye mpanyufo a wonom ehwe emofra school mu so guso mu edi nkita ho sa de be ya omo so betimi age awofo no so adwenkire na omo hunu emofra no so etiri mupo enso ensem titiri pa ne nuoma ahodo omo asa no nuane ni nyina no ko mbafa so a omo so betimi enso ahwe no matoto na timi enso aboa na ogusu ekire mu ese sadia entie no ebaye no o chemu se o ye kire mofra no aye ne de odu aso tete foma na otietie mu a enfra mofra na no de nanso yese ne kire se yenso hwe a wono mofra no etwere no eno mu se da bia susunsu aso ne ba bonten ya na nye ento mu se sabio school panifo no na ebo disuafo na boro eno ntire nam so bia ema mofra no aye sa o ye kire no nanso so mu kire mu se ade pote ne de omo agusu omo hwe anim so betie ade afiri mofra na ankasa enso ewo ne mo na otoso biam kire mu se ene obeko school awodo mu ni ase school mofra se nioma wono keka nsem bi ekura bi didi mpanfo atem nya de no wotase sebe subafo subatantan bi ase mpanfo anhwe na animanimu ya ntuso sa dachi ankoma bi ede ha beba eye me wawa pa eno nti na ye ko ne yakoye deeper investigation maybe there may be an underlying cause ye nti ye ko ade ko deeper investigation na and ye be hu either to confirm this initial and also say to add any new at the account. And then mama says no serious. And until no minister ama yenya say obia was say bibiano. I think that they will be made to pay because won't be concerned now won't that that one there yeah assessment ni the management of Ghana TV service the decision no ebeba na awofo a omuma omunkofo ewuma omo yes nyamrasem brano ene mu edi abusuafo ene awuti ye ukopiemu ewo Krobia Asante Technical and Vocational School no ewo afidwase asokore ewo Asante Mantamu a wonomo epanyini abedechire assistant headmaster eye owura David Pra ena de shimama wotene nka no na ewumeso ye mu no enamso sa watimi wakami wayewei me pewe mfa mame na de ya me aban enam so ma Ghana National Education Campaign Coalition for say aban wo mo twena se tredededede oni Ghana for me kasa mfa umesua ho anse na mekọ sansem ni mu no Bimpoma Plaza Hotel B Plaza Hotel nyame anim ni kroni we de eyodi abrocha ba Ghana pa esanze hotel mu umpe ade de wamini nsu a ede unwa na okoma to yem se guna tese ne kala kra ka bibi ne kala ye de atwi dan no kra eno kra ka bibi na urema town se wo ho no pavement wo ho
ene nipa ban ne wo mu su bia eye adwuma wono no awurade yankopon ni na ka bibi chese wa sheda pa ye ne selection ye enu nti ana ne mra ne say especially made for holiday makers from abroad, home, various towns and afar. Chese mu fie no nti wa ne sronko kra edi amamo eni dim okobi plaza hotel a edan obaji bia no ejade bata ho home appliance bia biwom bambon sem gina na so baby we park car no problem light gina ne na so bibi plaza hotel de mi hu de mi nka na mi hu de mi film eni dim o se o san so pe baby edi nhemu mu ye dwumakuo bi nipa be ya dua sam pe baby a meeting kitua bi a mo call no full air condition and afi mo kama sem so bi nti ye san so projector ye be project de mo kanina na esen twagu na mo hwebi ti bi plaza hotel de eyo bia fi ne bon so eyeku ani de mi hwe na kira kwan wa atem dan MTT de kwan so a ultra post station kakra bi a onsa benkum so na obenwo mo senso ansa na obekọ kra no tumi kura save number no na wafrɛ ene wo madin sa so 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118 500 0243 118 500 a B Plaza Hotel. Wakododo ho awie no ka na se ne so se koba se umpomu edodo a baby ba ko pe na akwaje ayarehwe na oba chimam ya no mde a obi e ka se Jubilee Hospital ho na obi a enso ekwaja pomde mapa mepacho fiti wutiri bepemo na ase ni paduan ba biara edodo obi a no foni ekirem ho san se ayarehwefo no eye sabi wono mo a nyakopo ada Roma ba na pomde ensemu a wono mtiri ho abobe wo munim de enso ewo emu na wokon so a wo manim ti omo ahobrase kwa mefa so mbeje so beso so no eno ko ano eboa ma wo yare be se 20% eti edi free so na eno eti no se ne se oba na ewose ye jo to ya tena ye ho ne nya ntoboase efifio nipaduan hu ba bi poti ayade ne se no uni hawo san se bia ye do beto no wankasa obefili gbenze eno eti no ye wonfidi a eno ye de hwe sabi umoja otonso ne wajanan enso emu eno eboa ma ye hu yade poti ekoso nipadua no enso so emu na afi so ye hwe owie na hu hia se wose ma wonura ye ntwere ma na abekokora no afi de okwakoyi ndro ne de ama wo no wose ena ndro no wa ntwere ne ye ena mi hu ndro ne ye koyi ndro bi ama ma ya de nsan kosoro eti wonom ne abomodin a ye wo pharmacy wo no mtia no se no ndro no ye twere no na woji no ne ye twere se de obesemi afa ndro no na timi aboma ya de no so etimi enso a contentem so ye wo antenatal care na enu se no me pacho oba se wafa afuro na wafa no unim se uhia nkyerɛkyerɛ ne nimdie bia betumi aboa ma wompom ayɛ se de be abofra no so obeto yefunu mu no wono so betumi ayɛ den sa nkyerɛkyerɛ ne nyina kɔ Jubilee Hospital na kɔgye efiri wonom akache enu achi postnatal care eno so ne se abofra nyakopɔ ayɛ adom no ɔsoɛ wasomdue mu na abofra no beto nya yebema onimdie ne akwankyerɛ betumi afa so aboa wo ama wo obatan no umpom besi pi asita na abofra no so a wodna abata fa asase so betumi enso ayɛ den ye theater ɛhɔ no ne ye operation sa wodo ekoba se nipadua no ba bi na ateche chema ɛwɔ se de ɛyɛ empania bi ensika bi homa bi wura awidie ni mu a mepacho ne nyina ne yɛbɛyɛ ne kama wabra yɛnya nwie ma onsa konya so ensusuanso obani bia etibra na yɛnya operation ne nyina so emfa ema kama enu achi no senei opinfo awakanwa ba bi ba ko pe na akọ ya awofiri eno ani Jubilee Hospital wo bewo afa oba na afa abusua so ani atimi age enkoye se maame no afiri mu nkoye ni suo tatatata bia na sa abofra na afiri mu obetie wo mu mienu nyina so afiri mu sa na ya arehosem pa da bi ye de oba ye hono ma ye hwe se wo so obewo afa oba na akoka okuru ho na afa abusua ni nyina so ani atimi age enei se abofra no wabra wafa yafunu no obeso hu abofra dodo wo yafunu ni mu ana hu de ekoso yafunu ni mu a mepacho no nyina ba ibetwa scan ne ahunu se amofra no mo ye ntafo so mo ye ahenasa se de oba na bema ne nyina ne wonfidi a ye de behwe enso ede ama kama ma nneoma etimi enso akonkan ede ama wo ye wo abedwaku a wonom tufu
ɛfa ɛyɛ apomde ensem sɛ de bɛya so nkofa yade bia enso emfa ema ho mepa cho sɛ bi kafra o ani yade yɛ yade bɔne sɛ ebi ato a mepa cho kafra fa kɔ Jubilee Hospital mo mfidie mapa wɔn bɛ hwɛ ɛyɛ wani ne so ehu yade potia ɛha wani no na afi ɔmatimi so ahya pa no enso ano de ama no watimi so ehunu ade bia no ɔmatimi akonkan de ama wo diabetes ɛne hypertension yade bɔne ɛno enti ahyɛda pa apenatan yɛ ɛwɔ yaso yɛ hɔdom a oba da fiada ɛne nya adagye ne mmerɛ enso de hwehwɛ yade mu da ne pa ho da bia otimi ba ne mum da fiada de oba yɛ wɔ mmerɛ bebre na enso de ma wo nuane bia obedi ɛwɔ Jubilee Hospital yɛatena yɛ hɔ no mu bia no nuane no ɛho te wudi a ɛnsa mfa yare foforo bia ɛmfa enso mmerɛ wo ɛyɛ apomdin sɛ achiba ɛyɛ health insurance mepacho ɛno so ɛyɛ adwuma gidigidi ɛwɔ yakate duro bia wɔse yɛde ma okwa yade bia wɔse yɛhwɛ okwa na insurance no ɛcover bia no empenfo ɛhwɛ ɛma ne kɔso pɛpɛpɛ saa ɛde ma wo mepacho yɛkyiri kwan ɛnyɛ yira kwan oduani ɛkyiri mu ɛwɔ aboabo ɔdan aboabo kwantempɔ no ɛso ɔdan aboabo kwantempɔ so amantara bridge ne so wonma ɛna obi huno ya na atana yɛ no sɛ ofiri ɛyɛ ɔdan ɛna oba aboabo a ɛno ɛyɛ onsa benkum ɛso ɛna ofiri ɛyɛ aboabo na wokɔ ɔdan so a ɛyɛ onsa nifa so amantara bridge ne so wonma me pacho ne die no obuo kwasan blasie mu woni mpanyfo betumi akasa na ntirim kase de bro dem de ma yisu no wagye de afiri wonma akachi 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 afi ebusia yentoa ensam no so na wutie ewo wati wasum kira wadwen fa 0594 841044 0594 841044 text message and WhatsApp ya beke nkama YouTube ni Facebook nso ye ginampa Ghana National Education Campaign Coalition ye 20 ne GNECC ebe no masua pass ye mo ndawro ana ye unse bibi nye azazemdwofo won beka papa na wom national coordinator Oroyire Benis imprijeche ena ekasei na small kanina so ni kuoma wom de sedie mu oduni de mu oden eto Ghana abanyanim se imprempren ohaw bia ekoso Ghana hu masuam fiti grangran to gran twotwo akosi school pon de worum no abanhwe so odi nani besi hu na wahwa so saa ohaw ni nina no sense abribia ne ye ka education is the key ye konkwofo aman so kohwe hu masua kona de say unko school kra obekọ o ye djuma ko tumpe so ja pese mi go school say wo mama hu masua na e de aye fe aye akono eni nti o so srepa say ohaw bia nti wahwe kitinkiti bia ekoso e wo Ghana hu masua no o sra ban sa ban ntwe nani enkohwe Oroyire Benis mprejeche eto ne nsem so no se okai aban ezanza aban sabi a review akra no so eza ba no deni no anyi nti ya review akra natural na o se nkai ode man ne se abra wo mkinkan budget 2023 de no aban ye se obepa o mtitemu aduonu miensa 23% abewura ehomasuemu o se aban azenuru yafi wo mu hohe sabia si kwasi adabeda efimeme ndanadwo enso we de wo mo nte he emframa mo he mo enozo mutimu yo aze sabi sama aduane entomo ka cha aban se sa 23% oso de bewura ehomasuemu sikasam no onfamna mewrem na ohawa ekoso ehomasuemu de edozo papa Oroyire Benis emprejeche se titru eba ne nkitinkiti lower primary ne basic schools na oso betumi akọ school bi na akwada dafom oni akunya otena so o dafom na nan fita aso bongoto ni nan fita na ne more ayekiti azasabi ogba atodwe na odinu brubrum from the sabi abu onyina wa mena potro a ontumi nko tese awreho ensem ni buonum ni anuoma buonum hu pe na osia fem ase asan hwaguonum ni na ye Ghana nti oso osre papa ehumesua na ne ama wo mo ababai mamu mpenifo president vice president MP DCE MCE assembly member presiding member eni nti osre papa obi okabie wom a wa bam no ehumesua no sa 23% omo vamra na wo mu ntwom ni hwe o maami di nsem woni na tudwa ne wa bra na wamatu aso no say ye International Education Day de toso enum na etire da so ene say to invest in the people, prioritize education na say
fa tu sha ehumasuya mu yemfa yadwin na nkoso yemfa sikan wram na afi yemfa ne se yankasa agapade ne yenwawa ne yenye ne ye ne ye ne sa nyame yankasa mpo be hira man penisha wose obehwe se Ghana yesika nyina no o de 23% ebehye education mu se ne beya adesua ne adekere ebekoso ye pa nti no na ye kai aban wosa commitment na oyeye no ho afi atwa mu 2022 no ye hwe budget for education na akosoro mu de aban ya de ye da omase na yesre se 23% no omomode ase ebetumi ejuho se ne beya adekere ne adesua ebekoso na baby e pese ye twen aban impanyifo so adwen sinise ye hwe ye basic school na efiti kindergarten ekosi junior high no ye wo how bebre e wo ho no ma yesra aban se enka onhwe na ho no ontoto niema yi wo ho ema ye basic schools no bebre dan na omuwo mu no esua enso onso omu nni nkonyo omotena so Ora yiri Benis impre jachasan to so kan biem se ade ba ko a etete Ghana prempem pa free SHS ene ne ho akade de ye ene de enye o si free SHS ba ye ede ntoahwo bebre aba ena fa so bebre ode bi aba na esi sabi eja bia ne onuma a ehu se bia ne onuma eja nta to na sanso ena bibia anje kukukukura a bibi nye keke ene eso anfa hwan koka papa nso a enye kekere na ezukufo ewomu yi ana womu na ene womaja HS school fees pa so beti se komaba pa so beti sa kwedanya duane ndi entansi ezanse na wantua wundi kokora enu nti na obia ni de se wan na ban de ba se free SHS obia nkobi enu nti se a obi mpu hono ma ne hyebre ne krabia tumzi yesi ompama de yesi onye road contractor ubu on ma yesi bia omubo kios enye business ubu yesi on ton biz onye we ezu free SHS ndi osma mekobi ampampa because ai ubetumi ai ni apeba gazenechi no dimuyo nti osi sanuma we nyina no ha dwen enuane ho den e wo free SHS ni mu no abanhwe na onye hu bibi senior high school no de ade ba ko a abeboa odoni beka say pro policy bia abeboa education sector no aboa ma mofra bebre enya kwanya akọ school na emom no ohaw kakra so ewo ho ase mofra ne didie wo school ni mu no still na ha adwen aban emehwe emaye na afen so no ye hwe senka ye betumi aye bibi afa free senior high school no senior high school no so sade edu maybe 24 years enkomo be free stakeholders and mudi adesua ne adekirechi no na yatena se asan pense mu ahwese e wo se ye san toto ne foforo ana nti ene de ye sre aban ni ministry ni se ye twen se omo be fresh ha ofre no ne pense senior high school no ne ahwe ekwan e be fa so a ye de niema e be tutu yie na bibia every sector of education from kindergarten up to tertiary no bibia betumi adeda na kwen eni amutie ye national coordinator Magana National Education Campaign Coalition JNECC O'Reilly Benis impri jeje na abusianfo amanfo adwenkyere na yede eto akasebo no so ede amamo na we eye Solomon odan kwanta na wo kyerem se kasebo no ani seso ewo eye apuya mantam ya no size so se eye taxi ankasa tasty ankasa ana ono ede abayate Solomon yedase odan kwanta we se na nado dan kwa akufado na tufu fiti afimpinu ne aduonu mienu mu na zuwa wa adwezi wabunu agu asun untie mafutuo opanyini uya panyini ben eduru ba bia afaye mofrezu ya afutuo kakra wate na beboa wo maka je se wasoafo ne doso sablesu no mamu oten teso maka from 2022 saa be 2023 wuntie me yebo asam wo so de enie ofri KKB kokoben ana ode enso eba ye yate na okay radio no yiyo no wose ye mekan ama ne mu ma oze we say mechiamo ahenkan mo bo adwuma pa o nyakopon hira mo na mo mi wasem bi ka kira pipi amanyoko no waso mo wo aginasie mienu a waso mo sie na aginasie mienu no ba konie wose omode eye opanyina ono aye adwuma pa boa ama no matimi akonka ama nanuane abusu wo Ghana ha no ma nti adu ekwam pa de bi ni Ghana ha Dr. eye osu afiri akoto wose wono ana wose wamhwede ne ba
senya sanso dia aginasi etoso mienu omumfo bi biara emfa ne mra no mumedi ntwo e wa fimpinu ne aduonu enan abatuo ni mu eyetiawa nti no obeso onche se no owusu afiri akoto no vote sa na opanyin pese oka ayo NYBYOA Kumasi Asante onim Ghana baby ano pim now Ozi onim baby Ghana here oni po okasa no onim Ghana baby ano pim now se Ghana de ohwe map no so mu baby Ghana na bi physical ano de mi jise bia bisa no sa de okasa na em zaze Ghana ne de antina ma ase onim baby anti onim obi an ne hawo ana politics na bia hey ena go for skills man sini nya political we ni bia she onya strategy ne ka ho na nasrebo se odifi Democratic People's Republic of Achiase na onsema o kana nasrebo me sheda nya ntiase ni ye o se Ghana sika na nya kro no de na emumam se o mo hweso no sanse ekomani brenti no ndom se bombonkum ni nifa bokum ni fa na o mo twope eno na nam so ama Ghana ye ho kire ye na Ghana ya nhwe ye dia bese mfie du edi animu ya so be yesi to se safo ni nyina akwa wose ke chi wo ma ye mom ko afiase fie bese du ni ke twa mo na kwa mota ho wose nyakopo hu Ghana mobo na se de yesi be kone de jista nyame na hu ye mobo nyame hu mobo be se biem de odi ama nyina chi nyame se hu mobo me mu se du be nyakopo apa ala yo du be na apa ala yo te Ghana fo nkan ana dem dem mu se ye mu de biem we bonya ye fo pa onye den biem nim dia keke Master Planner Junior Kentampo eno de bae wo se Kentampo BMW wotem se dom ketua no wamo sisia de aye ne de no ano no omawu ayete se Chelsea Football Club no se de sisia omatete apora se no sa na sisia minority ne ba beye sense omagbo modern ayi aye Haruna Idris ni aye Mubarak Muntaka Frim sense omo no mo se da nya Mahama Chitafo ti omo se da de Mahama Chitafo de omo begum oseni agro no aye de se eno no so de aba me to so Facebook live na asema adwin kanyai and is very sharpful in sakraya ya unzem ena ko mensa plateau si NDC azare sharpful pani osi anyway ochia ora Jefferson Saki incoming MP for Blikuma Central nese esla mama esla peso aso no munya ba mine lanso munyo no owan hene akwasi achampon kwache eso mo yadwo titu ni atiefo wo mo doye wo mo hwe yen ene yadwuma pa ne yadwuma den ayebo edebo man kronkron Ghana titu na poema ntem nyame nhye osi onfa bro nyawe crackers ochia na naikua owusu afriye deputy ambassador to the People's Republic of China and former MP Ablikuma North constituency or say omanfo wo Ablikuma North wo ma fe papa pa obatampa wo ma fe pa keke kaso ane de na se din kan boso dada enunti me montra akukumpi hey me na mesen no Emmanuel Thompson say suku mu pa titu ni ntozo school no sabi eno bi won me koso ene se de nkwada mu ade obewu school ni abayo ye pemata de Roman sister mana no akotwa so zim no akwa na obo adanko dada do no den nam slay queen bema chese wo musuman chese enye se teacher for ne nentene wo mu tene wo mu pa so odan no ba ye ozimi na mini engos mi fi hoba osi school for na so den dodo na titu ne SHS no emo rem papa osi ya yemme ye ninko sade we hu papa eni kwanse edi hu agro osi ochia na akua osu free ne nkofo aba papa azeman ese odi free Azeman Ventures opposite market osi Ghana economy is in crisis, so we are pleading to the government to do the best said be obetumi ama nyoma atutoyi osi kasem ne nyinto mo sira ban entutu nyoma yi pa Francis Nixon say odi free enyinam kotoku osi great and marvelous news every day see news in edu Anas Fufuo enso edi free osi for regional minister esunafo north and south MMDCs na osi honorable MP please don't sleep because from kan kuro bi say wo mo kwan nye hwidiem ene eden aresua
wɔn kwan nye nti aze mp ni tongu wɔn se no nkɔpremra kokowura ba enso say keep up the good work kokowura ba da se na ai ma menye we ma no what tie pa na akuya kunadu aboabo wo chese uncle Kofi a champon wono so de oman naja ho wo so wabre nti wono so ko uncle Kofi a champon ba sa na watwere wa we free ya sia na se we free we ko ba ne sen uncle Kofi a champon ti eja emove wo se nye onu mommo ne ho kani afra ne ho kani ma me adwoa asantewa okay wo se ya ho sem ya te nti ya kyerɛ busuo no nyina rɛ why nana akua kunadu aboabo na ɔno so de fi ɔde ba nyame boa kwasi adagye na ɔbosom ne de to so aduonu nkro 29 kwasi ada we yai owura ne owura de nati dodo na afa no teacher Kofi teacher Kofi ne yere a wo mkɔ asɔre ɛwɔ Salvation Army Church ɛwɔ Achemodan jose wo mawo na wo mkɔ akɔto mbedin naming ceremony kama pa bekoso 29 January kwasi da ya anti teacher Kofi ene no kani a wom kwasore wo odan Salvation Army Church na esra dofo se ya wom meta na chi anopa no nkron pepepe na wom afrase ti wom so mo stress ya wom meta wom chi na mo yen fefefe yako ye producer nwumre yi eye Abena Pokuya aka Bohobim aka Hit There Again na waye nanum to symbol no Kwame Asante aka Sir Charles ono so ohwe na ofa so hwe ne nyoma o se contractor de achima sene akwan ni na potem akwan ene akeka no krobo kwan ena afi ebeka opa kwan ena no krakra no akoti krom ekwan ahye ne sase onhwe nye ewo bosome makum yensantem tina so ayehye pa on de ko Facebook live ene YouTube Billyman technician on duty me din edikwaku enin kusi buadumene adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endi wani mukan Kasiebo na si yesi achiamupi jamamumo